Atiefoɔ ne adɔfoɔ, nnɛ nso so yɛ da foforɔ. Mo somfoɔ, mo diyifoɔ, ade papa bi a Israel Nyankopɔn de adom me no, saa ara na mepɛ sɛ mede bi dom mo. Na ɛnnɛ nso so ahyia me a mabɛfa kyɛ kɛseɛ nsa mfa m'adɔfoɔ, mo a mohwɛ Atɛnhye TV nyinaa, akyirikyiri ne bɛnkyɛ, aburokyire, baabi biara a mohwɛ biara. Saa bere no, Sunsum no wura no, matena ase, meresan bɛde ahintasɛm de rebrɛ wo. Nea mɛpɛ ne sɛ wo, wobɛnya aboterɛ na woanya ɔbrɛ na woahwɛ me. Baabi a megyina yi, wohwɛ a, m'akyi ɔdɔ tɔ birim. Yɛka sɛ ɔdɔ tɔ birim a, na ɔdɔ tɔ birim paa. Na wonnya no baabiara sɛ Atɛnhye TV Sunsum Agya. Wei na mede ba abɔnten a, na agye ntraha, na agye nsam. Saa bere yi, nya ɔtwɛn na nya ɔpɛ pa sɛ wobɛ subscribe Atɛnhye TV na woato wo bo ase na woahwɛ Atɛnhye TV. Baabi a megyina yi, wohwɛ me nsam a, aban a yɛfrɛ no tutu mirika kɔhwɛ po. Ɛho asɛm na meka yi, tutu mirika kɔhwɛ po. Ɛho asɛm na meka yi. Tutu mirika kɔhwɛ po yɛ de ahaban. Ɛyɛ ahaban bi a ɛboa nipa, ɛma ɛsa nipa yareɛ, na ɛma ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Tie me yie na hwɛ ne so. Ebia wo, menkɔ ne so, ebi, bi, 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 wei yɛ, ɛyɛ quick note na mede rema wo, mema wo quick note, mema wo quick note. Mese me din de Prophet Eric Akwasi Antwi, meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Na mmom tie, fa me contact na frɛ me, ebia makyerɛkyerɛ wie a wonte aseɛ. Me number yɛ 0543 41 91 60, 0553 40 40 62. Mepakyɛw frɛ me. Na wonnya wo baabiara sɛ atɛnkye TV so. Tie, tie na hyɛ no nso. Mese, Ahaba ekita me ne din de, tutu mirika kɔhwɛ po. Ɛdɛn na obi aka sɛ papa koraa wakasa bebree na wama yɛnhu ade ko na wama yɛnte aseɛ. Nya abotere na tie me. Wonnya no baabiara sɛ atɛnkye TV. Ahaban wei, tutu mirika hwehwɛ po mepatwɔ. Mekyerɛ nneɛma kakra bi afa ne ho na wate aseɛ. Wo a wohwɛ me no, yɛ, mekyerɛ nneɛma kakra bi na wate aseɛ. Mepatwɔ tie. Ɔbaa anidaneɛ, obosom so a na wowu na wokam te sɛ nea yɛde abaa abɔ wo mu no, ah, anidaneɛ. Obi sɛ, Papa, anidaneɛ ɛha me, anidaneɛ, mayɛ aso we me, bosom so a na mebrɛ, mepakyɛw fa wei, ahaban wei ne ne flowers no, eh, fa flowers no, yam, ɛne ahaban no nyinaa, yam ma no mfe, fa hyire kɛseɛ no, fa bi fra, na yam ma no mfe, na fa hyire no fra, na adeɛ fa sa, eh, mese yɛ dɛn fa sa, ɛbɛgye wo nsam, wɔnso wo ho adwiri wo. Aha pɛ na wobɛnya no, Atɛnkye TV pɛ. Odiyifo Akwasi Antwi pɛ na bɛtumi de saa breaking news yi de ama wo. Wo sa pɛ, mepa kyɛw, ɔnidane na ɛhaw nyinaa bɛnane afiri hɔ ma wo ho. Ɛyɛ mogya fi na abɔ tɔ. Ebi sɛ me deɛ nante te sɛ kɔtɔ, mepa kyɛw, ka w'akoma to yam. Kɔpɛ tumirika bɛhwɛ po. Ahaban wei, awo, yɛteɛ no awo kakra, ɛna menya aboterɛ nti, yɛde bɛto screen no so na woahu no live and coloured. Na mɛpɛ sɛ wo, w'ankasa, wobɛpɛ bi na wayɛ, na wahwɛ adeɛ. Obi sɛ, papa, Ɛno nko ara na ɛyɛ? Dabi, ɛnyɛ ɛno nko ara na ɛyɛ. So ɔno sɛ odiyifoɔ deɛ merekɔfa ahaban a meyɛ deep spiritual search. Meyɛ deep spiritual search na mama ade pa de aba hɔ. Daddy Lumba ɔsɛ ade pa hyɛ ade pa mu baby. So ate aseɛ? Lumba na ɛka ɛnyɛ me na meka ɔsɛ ade pa hyɛ ade pa mu baby. Wate aseɛ? Nea meka ne sɛ, obi sɛ, Papa, eti, eti yareɛ a ɛda me so no, me, me ti yareɛ baa na me hwene mu nsɔ nsu saa. Mepakyɛw fa ahaban bi na posa na yi mu nsuo no fa gu hwene mmienu no, woayɛ free, woayɛ okay. Me so ayɛ dɛn? Woayɛ okay, woayɛ free. Obi sɛ, Papa, na me no, ɛnyɛ ti yareɛ na ɛyɛ me o, na mmom, papa, mewɔ ama ne dua no so yɛ me kusukusu. Mepakyɛw, mekyerɛ wo adeɛ. Me, mekyerɛ wo adeɛ. Ani. aso, ɛhwene, ɛyɛ adwuma together. Mese ani, aso, ɛhwene, ɛyɛ adwuma together. To wo bo ase na pɛ bese a awie na te ahaban bi fa yam na adeɛ ma yɛngu anapa, anwummere, anapa. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ ɔtumi kasa na ne tiri kuru wɔ mu, ɛbɔn ɛna affect w'ani ma so yɛ kusukusu no. Mese bese ɛne ahaban wɔ yi. Ɔyɛ mfra no asɔ no na deɛ asom. Mepakyɛw, sɛnea ɛteɛ biara, ɔsoro bɛkasa ama wo ho atɔ wo. Wompɛ o na wopɛ dɛn? Hwɛ adeɛ. Adeɛ baako a ɛha adwene ne sɛ, wote asase so na wonnim biribi na obi kyerɛ wo so na womfa. Ɛberɛ a wobɛhu no na ama worekɔtua sika kɛseɛ. Ɛberɛ a woamfa no, ɛbɛdu baabi a wobɛtua sika kɛseɛ. Ɛno na wopɛ. Nti gye berɛ ma yɛnkɔ commercial break na yɛba a, ɛbɛgye wo nsam na aboro so. Mepɛ sɛ wote aseɛ na wohu sɛ adeɛ no a mekyerɛ, mede anigyeɛ ne akoma pa na ɛkyerɛ. Wo tiri kankan no, wo tiri mu. Ɛneɛ Nana Ahemmaa wɔ Parakoe sɛ ɔse Joe kankan no. Ɛɛ, woate aseɛ? Enti tie me. Nea meka ne sɛ nya aboterɛ na nya akoma yam. Ma w'akoma ntɔ wo yam na yɛmfa ɔsoro tumi ne ɔsoro anuonyam, nature, mfa mbrɛ wo, na wobɛyɛ kɛseɛ, na woayɛ nhyira ba, na woayɛ nhyira ba, ayɛ nhyira ba. Obi sɛ, Papa, hwɛ adeɛ, mogya a ɛtu me no, ano ɔden. Mogya no atu, atu ntwa. Tutu mmirika kɔhwɛ po, woaduru no no, ɔsɛ agye wo nsam. Ababaa no a wotie me no, ababaa no a wotie me no, ah, tutu mmirika kɔhwɛ po, mogya no tu, nsu kankankan na egu Mepakyɛw pɛ wei yam ma no mfe. Ah, sɔne nsuo no firi mu. Tie, sɔne nsuo no firi mu. Wo sɔne nsuo no firi mu wie a, mepakyɛw pɛ yaayam kakra bi fa fra na nom just a glass. Nom glass pɛ. Wonom glass a, mepakyɛw sɛdeɛ ɛteɛ biara, Onyame ɛbɛyɛ wo kɛse. Mese me din ara ne Prophet Eric Akwasi Antwi. Na meda Asafo Yɛ God's Revelation Ministry ano. Na tie me, anigye a aba me mu ne sɛ, amanfoɔ ɛrema testimony, testimony upon testimony, testimony upon testimony, ɛna ama m'ani agye, ɛna wɔn a wɔhyɛ me nkuran nko, wɔsɛ papa mia ho na yɛ, wade aseɛ, mia ho na yɛ, mepakyɛw adeɛ ɛnane mogya o, ɛnane mogya fi, mesɛ ɛdɛn, ɛnane mogya fi, ɔpemfo a wawo, ah. Wawo a mogya fi gyina wɔ yɛase a ɛmpie no, mepakyɛw tie me, noa fa noa ma no nhuru na ɛnyɛ hye na tena so. Hmm, mese yɛ dɛn? Tena tena so. Mogya fi bi a abɛda wɔ yɛase bia ne nyinaa bɛnane apue ɛma wo ho atɔ wo, ɛma woanya Onyankopɔn anim adom. Tie me, mese tutu mmirika kɔhwɛ po. Ɛnyɛ ahaban bi kɛkɛ o, na mmom ɛyɛ ahaban a ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Na agye sɛ, wahu, wahu sɛ baabi a megyina yi, mewɔ Adasu area, ahaban wɔ hɔ nti matu anammɔn ara tententen aba. Na wopɛ wei na wapɛ dɛn? Odiyifoɔ, mede wei rekyɛ wo kwa. Menka sɛ tua me ka. Wo deɛ wonya video no a, wɔ so ma obi subscribe na gye na hyɛ. Odiyifoɔ Kwasi Antwi baako pɛ, ɛnni baabiara. Na mese, to wo bo ase sɛ wobɛte ase sɛ wo, wo, wobɛfa tutumirika kɔhwɛ po, na wo, mese ɔpemfo a wo, woawo awie na wayɛ ase we wo no, ma yɛnnoa mma wo na tena so. Ɛbɛnane mogya no nyinaa ma ne nyinaa apue kakra kakra na ayi clot clot no nyinaa bɛpue. Na epue wie a, mepakyɛw wobɛyɛ free. Wei ɛyɛ spiritual power. Afei tie, mede m'asɛm no ɛnkyɛ mede m'asɛm bɛbɛ wie. Tie o, obi sɛ odifoɔ na woka na woka mma nko ara na mmarima nso deɛ yɛnyɛ dɛn? Hwɛ bɛrima a wotu kwan abie ɛya. Tie bɛrima a wotu kwan abie wei tete abaa na yam kakra fa kakadu kakra tum sa nansa nansa woto kwan no bɛdwo wo. Tie me, mese fa wo phone na frɛ me. Me din ne Prophet Eric Akwasi Antwi a dodoɔ no nim sɛ sunsum mu controller, spiritual ambassador, spiritual president, na meka sunsum mu car, na mesan di sunsum mu president. Te aseɛ sɛ m'akyi no obi bɛma wo bad news anaasɛ obi bɛma wo nature ho nsɛm deɛ a na ɛyɛ mea. Hmm? Na wohwɛ Attention TV nso a, yɛde nneɛma a ɛbɛkyew Nneɛma a ɛbɛboro adwene ne nteaseɛ so na ɛbɛbrɛ wo. Te aseɛ, ɔdɔfoɔ. Nea meka ne sɛ, Israel Nyame, ɔmfa sunsum mu sunsum ntaa w'akyi, na ɔmfa ɔsorosoro mu sunsum ntaa w'akyi. Na te aseɛ, mmarima no a moto kwan abie no, eh, wo ne ɔbaa da na wotu mu, wobɛwie na ebi ho nsuo afɔ wo tiri mu a, wonyɛ guy. Mese dɛn? Wo ne ɔbaa bɛda bɛwie na wo tum nyinaa afɔ a, wonyɛ guy. Mese kɔpɛ tuturika kɔhwɛ po na fa kakaduru kakra tum sa nansa nansa. Woto kwan no bɛdwom sɛ atwam. Afei woto mfɔ biom. Mmarima bebree mo nam a moto afɔ. Mmarima bebree kɔ yɛ anee so a, mogya wɔn de nso na ɛkɔgu mu. Ɛno na ɛde di woto kwan ma no afɔ. Wohia wei. Ɔdɔfoɔ, nea meka ne sɛ, sɛ meka adeɛ bɛsa, meka adeɛ bɛkye, meka a ɛbɛgye yɛn nsam. Hmm? Hwɛ ahaban wei. Ahaban wei ɛne sɛ waso dae bɔne. Hwɛ adeɛ. Ti waso dae bɔne o. Ti wei kakra. Fa nkyene ka wo sini pɔ. Hmm? Fa sɛn wo bedroom hɔ. Honhom biara ntumi nsɔre ntia wo. Honhom biara ni obetumi asɔre atia wo. Ɛyɛ banbɔ, spiritual protection mede ama wo kwa. Nti tie me. Saa bere yi, me din ne Odiyifo Akwasi Antwi. Na mede asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano. Wopɛ m'akyiri akwan deɛ a, mewɔ Ablekuma. Agape William Street. Me telephone number nso yɛ 0543 41 91 60. Saa bere gye berɛ na kɔ so ahwɛ Attention TV na wobɛyɛ nhyira. Meda ase. Bye bye.